pages no Facebook, YouTube, and Twitter no nyina da omada roma and edi atwagu ewo ho. Subscribe share afufro hwebi. Wontie bi emfa free ho. Sa na wo call Sompa TV also a ekoba jesi sempremu bema. Woni David ka kire wo bi. Omo nyina ka ho na yedi atwagu ewo Sompa TV no so no. Aberewa no so TV no de nwansena bi ani o. Ani da hokrogen. Said the Ajinsu enam su ani no enya asem ketu akra kofro bofum pa bema asuketu am yi pebre na Osei Aboagye Oforisuo 19 Oforisuo funtum pa katachie srebia bonchina na atwentwen kodi awu atwamiansa ne akosa menam tie adwam nam de Asem Mpe Nipa ekoboshe asase so ne obi ka kira santeman ye obi kira santeman ewo dwumade ewe so na enra amanfo frefre menam nkafra enra na enkania no ha ya adwene ha eno ntino program no kra no so manfo hwe ya yanwie eno tinyame dom so no ye maame a ne nofo no na ye ne ya no bi obetimi ababa piem ama yene no atumi awie na wasem kyekyerechi akodo mienu bi so a ano odem papa ye be kopoa no de be na asi wopoa no emrante kwa bi a omo se de nyankopon abɔ no omo mpe no na omo nsa na be yusuo no sa ankoda no so ho asem eda apono so ewo ha enya asem keto akora omo asamwa bibia bɔkɔ de Oforisuo nyankopon ahwe so ade aba nanso ya wada nyame aye bi nti ye beda nyankopon ase se waboa ye ne aba betra na kachemeda bodwem na mogya nso di mu afurisa ne mogya nso ewe mu ye mogya papa emfanye no mabasa maka chosi wiase idru mebi na edin bi da so na edin ne yetetefo din a ma di Asem papa Bible mu edin bi ti se Paul no mani ade da so a no di Asem papa Peter no so ne Isaac mu especially Paul ne Daniel unse Paul say no na oye nipa bi a Asem papa no kunkum nipa kire no obeda no e so na che obeye Paul na nipa bi so de Paul so nsamfo na wodi na nso obeye ne den akoba ne sa nti Oforisuo ye ko anim na wo ka asem bi wo so obi nyane saa bi a ko beye bi ene kre nipa wudi Asem pa bia peso okodu bia ba kodu obakwa kodu to Oforisuo ye boko na enoma bi koso asantemamwa omo to aba omo pa aba to ho kwan no omo pe yenso ye tie mama ye koto aba so yenso ye tempenten kwa Oforisuo se mahwade bu se first bayra ya chie se wo koto a se mienu kura otimi se twitwa ne kese kama ne boden kura na Oforisuo mienu na otimi se ahomka wo wanum so aguso befa enne me se ye ne ye wo man mu ye ne ye ho abro enya ban bia mina meka yetimu odin Oforisuo se nanse wo kwa yi ade abetwitwam ayi ne ye che bayre wase ne ye twitwa ne nketenkete bi ne ye de makobi ata ne chofi ne akoko ne chicken wings ase ne ye de akam enne sa no ma no mo de apia bonten ama ne omo che bayre hwede we etwitwa bayre ade no koto bi a yesisi wana Oforisuo anya Asem ketwa mo de ahye wani hwe na no ye call ayi ayeba no ye call Mr. Gabi na kruma achim da ayeba no ye drew anwan kwanta ana brante biti wene nete no se bayire ne ka ne gya no so betobi boy ne ko yesu Oforisuo no yi bayire ba kunanya wa odabe yakoshe boy dabe me meteka ma nje mintimi de disa ayo me meteka ma de mintimi de bia yogurt ne ade ba bayire kau de mintimi wa wani tua na abrante yi bayire wo su na wo hwe manim na me so me hwe na me ade amedwam se iwiase pa de na ekoso yi bayire nketenketenketinti ya baye ne se yama nipa bi atsa ho ama omo nkasa de tumi ahye omo se obeto ato ewo man kwa kuna fufuo kure twitwa kra ne boy din anda sama kan wa se na nya ka bodi bobo ya su kwa bodi wuche ni mu hanu bodi ankai se twam ni fofofo enso ne hwe plantain chips obeka se ahatan bodi bu bebrebe me bi ye kokom ye tubigu enso ye nwan mu omo che plantain chips hwe de wo mu si twa no ene de 5 cd o anwa bodi nti se kwa anwa ana abehye bodi ni odi anwa kra bo ne de kro mu omo tutu su ekwaku omo tutun kura omo tutun su
oh we dey Eno so bidie bode Oforisuo do mebi ho na me se aban papa beba ba ye ne ankasa so ya nsesa si ahotwe na ne wom eno ende no kwasem aba ende no kwasem eno na no me pon ye na me kwede wo kan de na me a me to de kofi ana me to bi wo ha so am run about wa na me kondo na Oforisuo na me ne ayi ne dam kwanta bisa na me se kwanta hwe o hwe ba ire bi o yi gu so chese enfianfian keten na chese odwene ho a wonte ase oman mu obia de ne shane nifa bonkum na edidi anu ode obia nya ne nwia wo mia no o mia no asem o oh dabi ma me tia bibia bokode Ofoso be ma onyankopon no da so akura me so ho ye kama pa atade ye fe atade we ye shantifit omo peso omo sign contract mamia ya wada bia no me hye tie and die shantifit onko a omo tade fe onko a na ode bro sa no mo kan no se omo ko animu no hwe se de market na ekono a shantifit no shantifit shantifit no okay ati ho ayefe ma ye nche tiefo ne ahwefo nyina na ye na won mo ase ya baide wo mo so ye mu anadwumadie no etimi akodo ne pompon so ntino fo so be ma ye nkoye ne medase okay ye fanchi akese nkoma shantifit said o ma Samuel kanu no omo na ye tie and die na se na nsemete se wo se wo mo be supply Asem Mpe Nipa ya wada bi ata omo asesa omo nsa omo se wo no wa ase omo so omo ko animu kakra no na nka omo de abwati aka ho na mo de abwati aka omo de aka o omo de beba no mo de wabre wabre ne de hia eduro na me chere wakosachi dia sipie de na mi si wabre o he wo se na me ho na o betimi a chere dukuru ana oh metimi a chere dukuru e de chere mi Oforisuo se we de nya de o de chere duru adondon ye wonsa de ama mi nwa kokosachi obre nyina no ye be se fie adwobre o eduru me bi a ade ho no wonsa na wo ka sese bempe wo nwale ya ne ade se wo mpra kwa wo betimi okay so what I say wadi ye nananom beto ye edu kase pa we kura se ke wi a se be eji hu sika edu kase your friend Marcy. So what I say, do you say you want to say so Marcy ana? Marcy. Marcy. Enti wonsa no, eye oya na ya dondon no. Aduro bia ni baabia. Anadwo bre na sebe wo no kan to akoda no. Ono anim dada. So what I say, enti no answer ka chen se mpese me ko wase. E de mensa e ko Marcy. O de asi. Na de asi. So, a show be 5 minutes a. Ubo se homisi ya ka hwe ade bia nyankopon ye no oba ho bia no esa yade okay ade bia nyame ye no oba ho bia esa yade se no fo kra esa yade stress ni ade bema se woni sika oba won chen ya wu omna sama de sanyo ma we do ya de da bia de nya ne ni me se wa ben me se woni sika na hwe ada wo de ma woda ho a wo hira mo no wote kokoko na bia o girlfriend bia na so yiri bia ka so kwasi me ene na me ba o now da ho komodo oba ba fia obetima prepare bibi kakra bia mmodi ama ho ato enfa won se scan enfa won se scan ho and it true it oba de ti no Oforisuo me hu so obi ibu oba be mani kwaso odo sanka wa debe enye oba basa ye nwani be ma bia jime dodo enye oba basa oba kra do to sama onimia yes because omo ye aduane a yedi omo nwani bebre wo mo ho nyame bonne mo ma me omo nwani bebre wo mo ho oba betima ko kitchen obetima prepare bibi sesi a unim se oba wo kitchen ana edura numre bi ebe ya aduane ne bi ekomde wo ko hane ekomde momo nya nentam oba betimi fufuo no wo ye no obetimi di fufuo na ashi baabi ne wa prepare bibi kakra bi e de amount na dia twen fufuo no fa twen fufuo no enti maye nkrofo bi a se bi eni kwase ya toto ma se opo mo duane no mo be prepare no mo sa wa benda o mo sa wa benda da so ati ase abenda no de ya noa so on se wo se me na me ye won se won so Oforisuo ka ma mitia ade he wani se de se Oforisuo me ka se mo anya fese yi sa na ni ade wo Oforisuo ade wo me so yo mprempon se den be bu nchire wo sika se den ebi nka ho a wudi anya de te se aduane a wudi anchine nim emanka ho a wo boa na na nipa bia ba ehum nya atwom Emma owia anya wo mu anka wiase nya ye de me na make sure manka ho a na utimi hwa wuto nanka ba ma betima hwa oba sa no akoto gatam omabode na fe nyame ya de o
nyamo ni nyansa o ayi afan say ajako anase lerin o say ono won Nyankopon na so ya bad ono kro bo ade onzo wani bi o anwa Nyankopon de bo ma no ye ni bi no de bo ma ye nwa ma na duru me bi ha ho ya na ebi mototo om ho ase ofosu bad ni kwaso toto ho ase kata ho sie tobo edu no ma bi na wo ba na so tie wasema emefie ye yentam oba wo fie no tia wo fu asem no ye no ko nsuku papa bi tia wo fu asem tie pen fu asem efie ye yentam because wo mu akono ma me tia wa wie it is already here I know the father we expect you topic say am be can be the be we expect one say you do ni name see and I put me do obi name we say na mpacho what you can ba ko na mu nka dey be na me so kan e dey no na how do we expect you o ye bi o ja do cry ya da no na kwaku ha do dia o ya de o ya ka fudu afune ya ka mo ya de ehumani ye na dem make of force ya make abrati what you say ya fonta kwaku me ma dibem e ma dibem what come on your example for we your example me ma dibem ni so de mo be wo force what you pai wo de ba wa bi o na woni bibia for ma de normal wo ma de normal wo mo obenfo mu ha yetim pintin kwan ya politician for to convoy people why to no mani ade nyina ya ma nyina sika mi si be ma onya sika na oba ni bia wo bo emum iska mum mi na me ka chew ofosu e ma de nyame bo mu ma yen ofosu e ma ho akono hwe echenche na enjina ma ya papa che no enuru ho ba bia enuru ba bia papa che no it's a registration na be o ade ti mi ma sofo asabe mpredua sa wo ja papa janim bible da wo kese enim trosem e hwe ase won take ga o za ma yenua bia hwe ase bebre hwe o za ma yenua bia hwe ase wo dia enyo onu amemfa blame ma mo fancha uni abe ayo omuna someone we ya sompa ache de ma metia we ya sompa ache de orofo sompa ache de no aduru ho biem na ye besre se de omanfo elfo soro ha na obeya ye se ye ma enkoda nyanka emo anwa tomatoes ene side se de beya ija no betumi aso na enkoda ya tumi amen na wasregu Oforisuo no dodo no a ene de eba ye beda wo mu ase orofo ye kata ma kunafo adagya so burunya bere ombekwa asodi o na ya na heden ebeye nwanwa se maame ba ku bia ya na ote na ho ne ntoma no da bia no odi bawo nanso so adefo wa asondem hopa enso omma maame no na duru ba bi na so omo kire maame no a maame ya na ote he de ya na da bia ne ntoma yi na omo de ya kire ne basa sa basa no na tara one media company se ye me mfe santene wo bia so eno tino entuma mo de beba no ye de bema ma kunafo se ni kunu tiase no ye nadwuma de a ko beto bia ma no ano tie kata ma degya so ma kunafo degya so na entuma kro bi efra wo mo ye de ensetrete wo mo so no ye bepagu ni amom foforo efra ni nyina ye mo amomo a mfie mienu atwa mu no mo koye moa na afi we so me maame ne kan ye na ne soso rofo esika fam na apeso de boa sa ankrofo ya anano no se omanfo bi a omode omani kotu awisi omhene santem obehwe o Heroes Park Stadium ne ye ne nkoda nyankan eto nsadidi a ne nyina na esika semo na efe kwa eno ti esika sam dia momo number no ye 0598 559802 0598 559802 and 0241 272 990 0241 272 990 edi beba Terwa Media and say Blessed Foster or for kunkuru fatum na meyentumi enye bi emfam wasa free omo anu omo frefre mawia no se mo de sende a emma no mesremu a monhwe number no yie monhwe number no yie na monfan sende se sa na tie dia ye pon amome asonte na yehu kwampa ye befa so minim sa ye made a ntumi emfa nkyere ko omanfo
ana se de dika no na wo de sende na wunya entimi nkwa now the tosu me no TV no so eno ye 0241 272 990 0241 272 990 na numbers ni yemienu eno ti de obetra bi ebeko bia no na wo de atoso e de aman yenko emakurafo muwa ene enkoda enyanka mamitia Ofoso bema enipa bia ehia moa sa wo hwe John 3:16 ese ne wo sikan na 1 John 3:16 ofoso bema se de nyankopon ohun se enipa ehia wodonti no wono ankasa ne ba Jesus o hwe ya wo ba be kire wodo de kire ewiase ma ye nyankwaje na yentimi fa eno entoto yankasa ya hunya ne yentade ne sa yentade kakran ne yentoma ne yensika kakran na yenya ne ho se no nso so obi eho ehia no a ye jemu ama na ni kwan se ye den eye wo hyede ma ye na nyankopon adom ya tade ba ko mienu ye bi wo ho a yenhye anase yenta nhye anase bi antoma bi a yefra de yemfra ye bi wo ho a egu won so ne yemfa nye hwe ebi wo krampo na wo ye afode bi anase ye de bi ada obeya ama na ka wo no emu nhira ne ya na ye soro no nko enti ma yemfa nkame wo ma won mu hia bie bronya bre ya de chebre ehwo ena kristofo gidie mu no yenim se ye wu kristo na nyansafo no etamakyede ya sombo de kwacheye enu nte no ye tietia sa na montuo nachi enti na ya na ye adechebre no ede ben ena Trawan Media Foundation wode ato no ho so se wo bo makunafo enyanka ne nwisie won so de ben ena abetimi aye de aboa ene ye me kasa nwa de wo donsem ena odema we enya mememfo ya amememfe so na ye hye wo na se bia ye hye o se chenchina ase da bi but ye ka no kra ne de akyerew ma na Awurade ma ma fufuro me na Awurade ema wo men to niema ye nen no eye wo se hye dan hia no de atugu nsuo nani da chi bi da ho akatuapa ebeba wo so wo ne unchikafo so yesrew entoma na wo entade na wo ebia ode na yetentimate sepacho sachet ba kokrampa fabra ebeje yampo emu na wo bag ne dos ana wo de na ye one sachet ana se bag fa ana se de wo bia na ye beje tinapa sardine ana se niema hodo betimi aboa nkwada de sua entade ne school bag ne eniema bi sa no so no toiletries yeje ye beda ase kumasi ase nom no sompa ye kira kwan no ewo soame ye ben rom hotel no wodi wani kire mo osuane afa niema ne ko night market oso hwe sompa hwa na yewo ena nkranza nso GCB edan ne mu ena yewo orofo mobile money number no enegu sompa TV ne so no fa ebi nso a wotie radio a ye ma osa kwanyan fa sesia wa bra beboboi ne send kakra bi a wo efa to so na yentimi nya sika dodo na fa ntoto ne ma dodo na yentimi fa mama no ene sa ye nuanom ye ma ekunafo ne nyanka ne nwisie se be ya omuso masetene mo no ebe ye nigye kakra esansa rewo na dwale wono ma che kunani bi wo hofo so be ma since ani kunu wo ye bi 15 years on front mamono da ne ntoma na wona daka mu no e na waton de ahwe ne masukwe no kran so a entimi nnu ba bia enti aba no ye 0598 559802 0598 559802 and now 0241 272990 0241 272990 0241 272990 DM beba Trawan Media anasa Blessed Foster onyankopon hro bibiara se waya adwen se emposesi e kase no fa ne phone asend sika ne bi ketua bi ensa yete se oba kunafo no de wo nsam no fakọ nyankopon ni so no de onim se de owa no efiri wakoma mu Awurade be hye wana mu ama niema kese ya dansidie ene beba wabrabo mu nti yenya ne sa na ntimi mo kye nyame ya adom so awodi awo no ofra na se bia ntimi makrampo na afra ye beba ne aba beje ne yada wase ofoso be mame da ase we ye sompa kyede de toso miensa na ye beyi na ade toso miensa bia no turu ba bia ya na ni hira no ano de pa omna samo
Ofosuo me fan check sema or empoma do Brother Foster kofa by kofa Sompa TV Tarawan Media ne ade ode aba. Na manager for it e do mo bia no. Dwumadi aye di aye bo ho dawri. Omo na de sa adwene ba ya. Manager Robert ne mpanifo aka. Me amenwia o man ne ye aduboache. Me amenwia Apostle JFK or Jeff. The dog will be as because I do some say na ya hosem. Na say na GSM. Na ya hosem then they say oh TV show. Ya mama agye ane ne mai. Wo de won kai kora no wo de hwade. Na hwe ya mama nso a what tin show na wo de ne ba hye ne nchen. Ade ne test o say ehun say yemfoni nenso saa na ekobi ekoso amanfo afiafiem. Me no wo ka say efie bi bichi abom ni nyina akoba say bema wo fie wa kafi enkura ni da no so no waka nkyina gu anadwe na ekoba ne se na ahomte ye nnuano mu a ene ye wo faase ne ye mano mu a omo children so mu no omo kura de bi a omo anya no ma bi se saa o hwa Ofosuo ba ko ho ye wo wisia ne wonya anyanka ba ko ho ana ba ko afrim ba to omo de ne de Ofosuo ko mu a obiya ni ho tie no na na yeka Ofosuo papa bi ho ayenka edurume bi ho a obi na ya sa so de bi akoka no ho mimi mom de nya no na Nyankopon wo pe wo ti asem wo ye pa wo obi wo sika na so behwe na obi asa tam sika de akobo no so nya no Nyankopon te so resa no a wo sunti wo se da bi nya sa na meka kire mo enunti ni yeka obi ni kapre nanso wadwe bi ewo fama bi ewo ntiase de wo yem enunti ena obi wo ha okuta kapre no bompa bi ko ni gidie no se de wo no ese wo de ba ti ye kan fama nipa bi a wutie yen edu samre se ye bekomi ya na ya rewo samsa ya hometesem atwetwe ye betwetwe wo ewo bronya brem se nipa no mfrento ma ye maame akunafo yi eno ma nkoye na ye ma omu bi kura no ye sa twetwe wo mo eno ne afa to ye ho so se ye de ye nye saa to bibia wutie yen aya de esese de kuta ubia wo de ba na bompa ye gusu fa wo ma fa wukunu a wo waburochi asebe okwa won tenenka wukunu asebe mpreduasa okwa ye ne pepa sem ho ye den wo yire a watu kwan ya won tenenka Ofosuo wo ma wabusua bompa ye gusu ne be sa de we bi maka cho se de say meyen bafu na metwa no so medua no bafu na metwa no bafu because of matino ma bia se nra wo bie phone line Ofosuo se ka se ye de no nko ye program anke de bepon because Sompa chede no aye bia mamanfo pa enye obi akora na timi Nyankopon bibi ma na otim beka bebre de ye so omo ne omo Nyankopon ntam asem iti ye kanfo mo obi biara entra ho yenim de ntia ye ka sa ase no kirewo ye nwan ma no mu di adanse no nyesa bia ho mo ye nipa te se wa nyesa bi nya no manyama na broso ne mum owo ade bia wa fato no se mese meye enne Nyankopon adaroma nipa efrosora na mo do so pa me study ade no ma bago ye ma me bi no ma de basa obonse na Osei friends ye nipa yi producer yi kwantabisa no mu nyina atwe bi ba hwe sam si yes maame wote no ma bi ase mesre ne de wanyama na broso ene ye kan wasem pomodin ne frosora ne fa bi bebo akurafo ene ye ma no a omogu children show mu no ne yenko ye nim se wo yesa ebebo awo wo de be so hwe Nyankopon wo se wo de fa be so fa femme no awurade wo de fem no no de ebe ma wo mo ho nipa kura se wo de ade fem nipa kura de ade fem obi a wo bo na nya Nyankopon eti ye be sre ye nnuan ma mutie yen ansa ne be pon ne ade number ne de tu dwa no bomodin a wontimi mana wo ba bi Ofosuo frɛ ye na no ye maame bi frɛ wo so wo dwo so asanyefa ampa maame ne wotie ne a omomodin no kan de bi fi se onya gidie no antu anamo no wo ben ha de a obetimi de aba na ye fe but wo ba bi na wontimi ma de frɛ yen ye betu ka ne de aba minimisa manfo so be na mo te ase so Nyankopon be hye ne wani nyam ama ye nnuanam a wo mo di sa adwuma anuti wonna wo sunwane wonna wo won kranza na aka wakoma
pese aye wo ye bie no momo number de eno ne dia to dwa no betumi de sika na fa so na se koye ntoma emo ene anwade a na wo de akoso Sompa nkranza Sompa sunwane ombeje no mama receipt kama hwese de ode beba bia no ye bema receipt na de ode bae no omatwera hye so na ayefe eno tie sika fam dia 0598 559802 0598 559802 and 0241 272 990 0241 272 990 edi beba tarawa media anase Blazer Foster orofo yenhwe se de be ya yedi bi beba na mu nhire bia no yenso yensa akambi 0551931931 0551931931 0548 931 ede bay na Sompa chede wanya ede afiri mu wa yibi pen hello wahwiri Asem enoti obi biada wo befre na dance dia Sompa chede ayama no enra dance dia ba ye no na akono na efese dia Sompa chede ayama obi na dance die ba ko a medie me yire ntumi emfida abrante no ano so odi tuo kokoro no bo a wote mamponten wose Sompa chede enti enemaja kokoro no bo hello humano ya hadwen eno tie ya Sompa chede odofo yemfa bi emeye aye emfa mankodai esanse wo bebreu bebre ena wo hello otemenka ma ofrefri hen wudin kwambo achi yenti o ma one so okay hello and then who may be dimmy shamo papa network na Asem hello baby afrefre udin 0551931931 0551931931 0548931931 hello baby afrefre udin mame yentio me yentio Sompa chede na sidia mi yebi oma somodi mi meta enti me de nyama ba ne bom pa yebushi nti ne mama agochire ne na last week ezakura di ba ya no oti feel mu me de nyama ba ho so ne famasa akona nti oma somodi mi meta okay me ya me hu nyama bibiri nti me transforma obia chapter so fayebi me faso no me hwena de so ne hwena me so ọmọ ni owo ye ni ta nti Sompa chede ewo ta me to ye mo me na se maye bi so maye bi bo so we me sike bi na ni na so kra na se ni sire ni kanu e ba re fo so no me sa kwa se ndi okay and I'm do say quite when you ba fudi a fa bi bebo akodai
Okay. The transformer Bia so Bia some part of you. No. Okay. Hello. My dear, so katachi baby afre free udin. Salif yenti o. Ah, obetumi di aba, oba be ma receipt kama. Obetumi di aba ya dwuma ma. No, okay. What the one no cry can cry no nyame shirawo. Hello. Yay. Come pa. Den sa kwaban no. Okay, nyame shirawo. No, okay, hello. Majo so baby afre free udin. Ah, okay, so what problem wo ho? I gina so ma ye mfa wo number no ye bi din komo why? I gina so kakra bi na ye mfa number no said ye be ya. Ah, ye be free sisi ya why? Okay. Hello. Humano dimani ne nyansam ketwa. Adansi di eba no akon. Hello. Baby afre udindi. Udu free. Hello. Baby afre udin. Hello. Majo so mame baby afre udin. Yeti o. Okay. Ketwa bie. Hello. Hello. Baby afre udin obapa. Hello. Baby afre udin otemenka. Me too. Look at when you see this so bad, me never me say I'm catching me too. Okay. If you so bad, then something can't show me can't know. Odru Turkey ose okokronom. Ana mazi makro. Enti otra ka no aka che meeting ni se obesi wo Sompa TV, Sompa FM. Obesi wo ni mo pa pe ana se mrombote. Anu aka che meeting se obesi e wo Sompa. What ma say? Enti nyame adomo chena ye betwe wo why? Hello. Baby afre udin. Penipa yenti o. Amen. Okay. Hello. Tumenka. Hello. Baby afre udin. Hello. Baby afre udin. Odifo Isaiah.
Ah, ona won frɛ. Ye de da bi e ba adwuma. Ewoi. Ukwaye wei. Oh. Hello. Baby afrefre udi katachi. Okaza free. Dwaben. Ah, na true strip was as so. Yeti o. Ah, number no momu number no. Ya na mu dia to TV no so. Ah, mesa abobo ama. Why? Mesa abobo ama pa ti ya tawaso. Hello. Hello. Baby afrefre within last caller. Free. Oh. Hello. Baby afrefre within mame. Yetio. Yetio mame. What send o de o? Nyami shira wo bompa yegu so. O de o man wo busu nyina nu Yesu mojam. Okay, your last caller. Hello. Majo so katache baby afrefre within. Hello. Yeah, for friend no ensi ha. Anu ti orofo momu number no a kan wakoma se odisika ebeba beboa emakunafo ene nkoda nyankai momu number no hwane wo ho 0598 55 9802 0598 55 9802 ana 0241 272 990 0241 272 990 me you sure say number ne bobo emu amen munya men dia say de ani asi abra ye pesika dia hwesa afu yi no ye beto ebu aseni asa bobo ba ko aka mo ho 0598 55 9802 0598 55 9802 ana 0241 272 990 0241 272 990 orofo di ebeba tere 1 media anase Blessed Foster yenyi bi fam wasafo yi na krupo twedi aponyankopon ni nhira sedo sika na Bible mu na wotwero mu nye ya adwene ne yede yo e wotwero nim se yenhwe makunafo ene nkoda nyanka na medika ka atwo so opunu bi mu atoto no na msayo so nen sa ayewe so no e wo se nyankopon e ma wadom hyira nsafoa na odi abie sa apono na emu ato e wo wabrabonum ye otetetu bafo e bebo ye ntama mu ye nam soro ye sai enam fom enu ada tamasem checheche bi to ya apono so ye maame a aka ketekete ne nofo no na bro na abroho se de na esi abroho nra no na abroho papa ye maame no wo fie ha enu aye ntumi anwie dwumadie no yemfa nsoso na afei yenya ne kwai na yensre nyankopon hyira emfama no se de beya fa ko beko akogye drobia no edru no beye nam ebeye hye na yare no ase atumi atu breast cancer akaketekete yako computer so dwedie emra sisia
akɔ Sompa Nkransa Ghana Commercial Building no hɔ na sɛ wo kura sika na wo pɛsɛ wo de bɛdi dwumadie yi bia number wo de sika ne bɛto so 0598559802 0598559802 edi ɛbɛba ne yɛ Blessed Foster Anatara One Media Sompa Foundation every city we are about just a big city. Fawuse dwumadie na proposi pempa obodu ponkom onyame na doye dosu wode beye bambo ama woni wabusua Sompa akyede 2024 enyanka ene ekrafo ne so omo bedidi Ade. Cinema no tutu no oba mi timi kura. So wa Ayo senior. me ade adan Herbal product I am me de bia me na no mu no chef dan Herbal product we dan extra we wono ma wa ho tutu ni na ebejai Senior na misisi ni nso e misisi o. ene o se da problem there Senior. o se dan proke Okay. so wonum dan proke a Okay. sisi ya we ni na ebejai Sa we dey nyame shira. Come on, do back when Dan Herbal tonic. Muni maguru. Minum pa na se na mtumi ndidi. Na mtumi danso. Menye bi no me no. O chale me taibo pa. Sa Si a. na fight okay na so so. Koko ya bi betena no so ma me je me ho enje me ja me na amogya nko a na afi ese fifi me to ntimi kura amfa me to ntena ase na so me hia dan fight okay aboa me pa yini na fi ma yeti ma dem ho Senior fi feti as start to tell. Boy. Yaw. Enre oba pemfo oba o ma akwara no fo ni akwara woni mfie dumienu entumi num bi ubenya bi wo Herbal shops and pharmacy shops a ewo man mu freyen ewo 0244017556 ana 0266593330 FDA adebedie nkratoi atu. Here in Ghana, when it comes to chicken, the good old days are back. Why? Because Boris Beef's Chicken, BBC, is here. Yep, give your family and loved ones Boris Beef's Chicken. Fresh, tasty, delicious. Boris Beef's Chicken is produced right here in Ghana by our cherished poultry farmers with support from the Ministry of Agric. Get whole frozen chicken, gizzard, chicken feet, chicken neck, and chicken liver for those special family meals, buffets, picnics, funerals, and all restaurants. Get Boris Beef's Chicken. It's halal, so everybody can enjoy. Wherever you are, call Boris Beef's Farms hotline 05-444-444-53. Ask for our branch that is closest to you and come get your chicken. Boris Beef's Chicken, BBC, proudly a Fiakoko. Okay. Enrada yedi asem bi to ya pono so odofo. Na asem no ahomete na abrɛho. Ema omo ho de kese pa no gyina no fo no. Se ho techima pɛ no mo mayo no ya ba na wieye. Na enrada omo tie dwumadie enim asem a meken. Se nen obi etie bia ontena so na ewiase no abrɛho. Ewiase abrɛho boafo na papa. Ma me mo akwa aba. Bapa ya brani mu kakra wate. Empom te say. Oh, no bi wanum kakra ma me a. Ho ye pa. Eno ane ne de he na ho ye pa. Ene kakra. Ene de me hu sa so nim da ho kakra. Me ko gi kimono ene. Ene de ye kakra o. Oba pene no bi tie asem no bia. E de be poten wo haw ne sen Osei Asem Mpe Nipa yenko omoa. Die ne hawo.
deɛ na ayɛ wɔ ahia mu a Me no for no. Sisia sika bia ni ho. ɛyɛ asɛm o mo hwɛ dan titwi saa o ɛno akwa de na kasa no yɛ kyɛ no Pacho say onofo no yɛ saa di mfie sɛn Sisia I call 2 years. 2 years Pacho wanya du papa bi di aka anofo no David. no ahyɛ dɛm saa tie sɛ onofo no wo ka ho asɛm akyerɛ tiefo a sese deɛ na ayɛ poten ifiri sɛ wo na ɛwɔ ho na wo hu sirisi tie sese wo ka akyerɛ tiefo a deɛ na ayɛ poten Breast cancer na ha. Breast cancer na ha wo sese a no ɛhyɛntomam sɛ wo danadi anaasɛ wo kyerɛkyerɛ mu akyerɛ ɔmanfo a deɛ bɛɛ na ayɛ ɛyɛ asɛm o dabi menyi Sesia no ye maame mofa no fo no to TV no so ena ya meka bere wati ya Yaw Osei Oforisuo menka ne sɛ nya no fo enura de ye ne kurase mo sia na ye ne so mo YouTube fo no ba ya adwen odofo no fo no ne da TV no so no ekoba asa no wode hyedem ni kunu so adwane agya no edie bay na wode ko hospital impu edie bay na mami obedie ka wonya aboafo bi kura ka mami wiese yo rofo akato ne bro ya hweyi no fo ye de seka aka no asɛm asi edie bay na dokota aka ntu onya sika kura akɔhwa na mame de wona ade ne ba gu Samaritan na Osei afra Osei Pacho me di Magdalene. Pachani. Mami wunim ne wo hefa. Me pacho minim no market race course jum. Na me supply nyoma ema ni kunu. Yeah. Edi nyoma. Garlic ni your friend is saying mackerel money sardine. Eno na me supply dem ni kunu. Enti efiri so yade ye no wakohwe ne pen na wo hwe ne dakora no a den na hu so yade me pacho sa na me ne fa nyankofa so inti no o me number inti to da no wa frɛ me that time ni na me te say o breast cancer inti o mu ana ma frɛ no ahwɛ sidi ne hu sitie inti na no na of me ne kasa no ka kyerɛ me say emu ayɛ din na no for ne April. Tieti I say ya pro ho. Me pa chane. Wo ben no kra de wuntimi ntina kra. Wo ben wa. You sent wum. Inti. O say e twe no. Abobo apo ho no nti no. Sa no so a ma no ho mete. Ayasemu. Obapa sesia wa wo sei Chamienu omaye mienu no mo wei mo osre ukunu de wo koi ba kunu wo me brothers nche na ba ko so wei o school ti ba ko wo brothers nche na ba ko so wo hwan nche ono wo school ono so school ukunu o ya de ye edisi ansa na ukunu eja wo hɔ akɔ papa wuye no ya nyina akɔe na o si mesambra ha na kɔ hospital no tamwa oni ukunu ko sem na na onofo no ye oya na ukunu ka se won ko asa abra na wo ba o ma sika de be kɔ hospital na de o de ma ni nyina asa na uye dedidie Mami ba ko na ye Philadelphia ni. Ono o ye Philadelphia ni. Aya Ancho so kwa adum chedua.
aya na oba na eko church ewo Philadelphia so ya ba ya no ono na ayeduane oyeduane ni mami oh nsu sometimes ni kola no na cells no mami mama ni din de say ma Mary ma Mary a okọ Philadelphia nyame hira no enye nwanwa se sa so de no okọ ede a obeye sa papa no mo ya yemi se enti ne mba no so na sesa nsuo ma wo na wo ye de dware aya me sansuo no bebre me ye kakra no na me dwale wa na akọ dware oh enti se efri se ofri esrim ba e wadi bosome say mfie say 4 months ukunu efri ho no ukunu onte ne nka na omoma midru no time ne so ye sika ni ho obe time ni chum ebia 1 month na ana 2 weeks na oye kakra mo na me de ko sisi na o sika ni ho ukunu sika ni ho tu frɛ na wofa ana wonfa wo mu na ofrɛ me se ho te se me se esan se efri anura producers afrɛ ni kunu no a enso yintimi rechi no ka se mpese mbusa no se de be pa bone no ba edi aye no a wodi sade wi edi no eni efri sire bre na mu nyina mbe hozo ha se ne pa wo pa ba de bi na be kokwa na ka de ahwe ohiri ma minti ekoba ne sa ya na odi abrɛfo pa na tisia ente me yonko me wodem because u ba me dem kura ne ebon na bon oh udidi akafra ti o se air condition so ya de bia ye ne monyampe o chichi nyoma bi batimo de monte chichi nyoma bi wadai sre adofo se no amekan se dwumadi me hye damfa nya pizza nanso so yenhwe ne emu nipa wa bra wote ase no for no pro mami se oben no pa se no oba yi nyina no oben pia sisi akwa no ya obi a wo sense ade pa obete nanso de nyamia ye se adwuma we ya ne anyo ka obi kura no akobe kokko no ho se abuo nipa wa bra wote ase de a orofo ye mami ke enko no moa nanso onya sika ni bi mfa nko hospital onya sika ni bi na empo fa akon ye be kire se won ko no de be ka se won to no watumi ato course bebre aba obi kura se nyankopon hye ne wani munyamu a bosome pepepepepe ibe hu senkyerene yenkoti adrubra ya habai de be na mami wode kro omna samwa de ko ban se ya ema ho kase ya wanhwe obi su sisi ya na ono mu ye program sa no obi jabra ho ama abre watia obi tibie su sisi ya orofo se yekoya mami mu ya mesrem do katachie wo hata suri epam achawo yenhwe ne mu nipa bo abra wotiase okay Odifo Samuel Prayer and Counseling Center was 1,000 Ghana cedi. Odifo Samuel Prayer and Counseling Center was 1,000 Ghana cedi. Any Odifo Samuel was 1,000 Ghana cedi. Yan famu wa yimi abe. Aya asemu. Omra Samuel. Ya boni pa wa bra wote ase dia. Yan fa na ase rempempa famu Odifo Samuel. Enye menwanwa so no adoya akese oye. Wo sayi nyame nipa oye ntamgyinafo ma nipa ene krupo twedi ampon Odifo nyame hira ho na onto ngo serem fa ko yi firi nyina no yakopon enhye wanam na brunya ebe ubenya bi sade aboa foforo efiri se otayo ema ye ka ho asem da omna samwa
Oforisuo bema ye na odifo ase. Why ni say kura won we hunhun de ye hunhun masem so no. Betachiri. Minim de otime ye. Na ye na nyame ase. Enra maami ba se na odifo ni ha. Enene abeto odifo. Otabe hia sa no man. Oh yeah. Nti do aye na me nyam wanwa because we man ebro so sa. Na we ni de animu yayi. Ye se so ya na se because bi an ya trodro bi kwa se ekoto. Nti wayade. Ni mo hunhun fam so minim se se na ete bia no. Nyame be fa no so ame ahwe. Ni mom adrobo adro. Ye pese kan se enram se enwa bi nso frey. You cancer no ma bi se ya. Ye won krofo bi wa omwo nwo. No na na edru sa me true challenge ma omo. Se bibi eba ha se ne fa so na ekwa. Ebe de ne abetra ne aka cho se be ye mo wudin. E wo kwan bi so. E wo ko obi afa so nya ne nhira. Foso maami asemi me abusua no yanko ho de enra ye ka asemi e frefre ni nwa mo ni ade sanka mre wo mu na nka maami a ode akora ay obai na mi busa senti hwan na eso na sene ofoso ti maami woni abusua obi a oba wiase wa wo mamu mienu ba kokko school ba ko ne brother ho ya asem wo ye jane sa ni ti maami nam sa ya asem wo obai one nam sa ben predrasa o kun wo ma Oni ni babia. So what you say? Eno na make asem nti obey. Se kuma se adan ni ade wo bi no wajapade bi anka busu anka mbara ni sa. Abi before ye peno ma bi wo hon ma. Che se de waye yi nko ane ne ka. Yente enya sa o. Ye ne enya obi asabi stress ade ba edu mbembe se a na no aye den. Se mesi obi so obabu akwa na obeto bibi. Obi si ofini pem se obabu a. Se obeto bibi. Kwaku eni pamwa mami. Ofoso na ni made so nipa ho ye problem nipa ye bonchen bibi e wo wiase na wonte dem ha so what you say eti bibi say si a mami wo see okodware o say nsuo kaka because opepa no ene de wadu na san ko bi na ede e pepa no nipa mpa de ase yo ye problem no obi apese okofo oba de wo si hu oba nso oba ne from sa nkosi awie masa uti wiase a sa de no dwe ka ho se so won ba won nkora brem se wo sisua na npoku tuatua so obawo sa no ma ne beko wo betima tra ho wo be makatache wo ne oba na what yade we abono wo tiwa na wo frɛ ni busan se wo te sɛn na kwaku na ehokura asem de ehokura de nyi wo frɛ se te sɛ yo won ne corner off ena waka no se bra sa ho yade ena wo se busan se wo te sɛn e de na wo di busan se na wo te sɛn There's a time we no ma bi hu a che se de bia na katacho be ma che se no oka wose nipa ye bo wo mo no nem se ya da emwa na edrume bi ne ye da ne nipa no ebi anane nipa yie ana che se emwa su ne we nipa bi mu wo be tra handman no ma hote se ye ne nya problem se santa ye te ne nya problem wo wada adwodwo wadu tuo safi bi tumba ne bi e wo sire mo wada anwa ye friend ni nwa baako one ne kasa nkanne minim de maami se bi ankanne oba be support maami kwa na hospital na maami de ne ko ka busua bi aka nka mo bai ke no ye ka ho asem se ka mo bai na ka busua bi de akire ba ko pekura eni akire sim nyame be hira maami no ade na sese mo yesa ya be ye program na mama ya kasa sa onwe ya wo de kwakoma be ka de ani kwa se wo ka ti maami oni abusua maami se be prejudice wo sika ana wo japade a enti ka busua bi ma every time we are forced to overturn man and send beer and send phone. But the can answer about by the day. Ya wokan. At ye for minimum do mutime. A woman send the ye be di bronya, ya batuaba, the break keep on music as a yammy. Ah, na bibi kiga with the 2 coin, and now their question of Biase, with a yamada ma bibi and see. It is Janipa be keep on musica. I had a flarias, anaya a bubutu, but with the bibi and see. It is some adding. Nenso mo akroya ye sompa akunafo ene nyanka ye ka ho asem na maami di abebom papa bia ye papa doye bia ya doye minim de mutimi ye odifo sa matia no minim se watia no so de sebe hunhun fam so no beko iti yenhwe ye tiefo kakra bi benya support nenso enim se enka wo sa maami wonya na yaresa sebe utifia woni beje okay dan se ba be ka twa se maame ne de ne betra no ade a chen wawu in fact what wa enya ofe na emom nipa nso hwe na setena yie wotoa se busua no ka
ɛno nti na meka sɛ nipa da sane bi entena hɔ kwa yɛbɛtena odifo sɛ mo bɛtena brɛtu anamɔ yɛka mo ntie hwɛ nipa ma menka asɛm to Oforisuo wonni sika na asɛm to ha ne nka bɛyɛ wu Ghana ha wonni sika na asɛm asa to krakɔprɛko me sɛ krakɔprɛko ɛtɛ nkyerɛ hɔ sɛ ɛna wo bi na yɛsosɔ so yɛyɔyɔ na yɛdi wakyi na wotɔ aduane ma mma yi na mmɛmma yi ha ma menka asɛm kyerɛ wo wonni bambɔ wote sɛ sɛbi odwan a ɔnni tiri odwan ti na nkasa sɛbi nyansa ni nonsa ni tiri enti wote wiase a hwɛ wabrabɔ hwɛ life yie menka sɛ abusua dɔw saa ɛbra ho bɛkyerɛw na abusua bɛpaw hwɛ sɛ ne kunu akɔtena ahyirim na maame yi brɛ enti oni sympathy kakra sɛ saa mmerɛ meyiri meka na ma ne kɔɔyɛ no wɔnam he na wɔhefa wɔdidi na hefa no wɔda Oforisuo manfa sa maame tia ɛyɛ asɛm o mewura ho paa o ɛyɛ na me de committee bia mu sɛ ka yɛ me maame afi abo hema na ti ase na asɛm wi ato no ti ko Oforisuo Aboagye ka metena ho saa na ti ade na abusua bi timi yi ni mpama saa mewura ho paa o abrotia Oforisuo bema obekom kra na bema na kra na ayama cancer aye no I am telling you ohwela ne sibia wode kanufo no left and right ya say no amekaye ya na yi kwakumo ka se ema ne bi okrampa nufo no ya say yi owo kwan da botan so okode ye kwan da wiem bema kwan da oba ho ye no kure nanso no ebi wo hofo so say obesi aso nufo no mami aba no kra no obema cancer aba abayo romia na feel obe mia te say de wanya tata kanetete tata basi abenye Oforisuo bema ema no fo emre enti se wo gro ho ana so pese odi di agura di ni nyansa kwan so sade ne wo na se emre na sade na emre na okay so yeah odi anibra has come in fact Oforisuo bema no bema no onim nyansa sa onya bema na wasa baba we ne wade emema ne bi wo wa kwa ho hiehia mu ana hu ni su ne ban yankasa na udo obi a na yadie mu anase na ho hiem na ho kyerɛ mu no e na abɛkyerɛ wodode a kyerɛ ne sampa me dɔme na sɛ bia bɛ me wodɔme na wo no oba te wo na kosirem sɛ bla ha sɛ num de basa ho yade o wi asa asɔre bi sa sɛ ne ho te sɛ na wo te sɛ de ɛte na Oforisuo bɛ ma mema binum nsu nyansa obi kasa what mase ti awadawruma mesrewa ma samu nwura ona menya course sia wo sɛ me de pie okay amanfo tie yen na yani a konfo free na free ashtown o chese maame no cancer na ye kan wasem no minim de otimi ye emum primprim se ni nwia kodifo e de tenaba o cho no so de ten be sime so emfa maame no emum akire woni mi ne obetima ya boa maame no je no so ye dana se ye na free ashtown ye dana se papa na free ankasa no ne yam ye oni dinya ye da dabi anukura bro na say aso na na ye nan ne say na nan na say akwa no ware je twa no fufu twa ja dom no so ay kese won so tu du hono mo anti no bi akọ no na pia okay Oforisuo bema mami tia na me ka kire mema no bi no se o mu hu nyansa Oforisuo bema se de ababa we ne condition sitie na bema no se wo sa so no asa afafo na wo fra bi sa se ne ho te se atimase abakwa krampo no Oforisuo bema afa ne wanya ayi ba so no bi ya ono krampo no so ne na echele wo atimase enti mani bi wa Oforisuo bema eya yankase yenhwe ye hu ye me de advice asese abrabo no boko animu a na wo hu nyansa wo so yesa me polluti ma adwen but what ho a dwene wankasa wo ti amenim de mematumi ye dwene wankasa wo mematumi ye because what you krampo na obi bia ye correct no one who said the ya na ne masiti na we say o do fine fa because onim so no te da kromu a sent odo na eba na no odinti wontimi e na ono na kwa otu akotena sem to ote wo no nidi Oforisuo bema me de manu sinema ka kire obayi se on kana koma nto no yem yenim se nyankopon befa yeso ene yetiefo ne ahwefo so na yetimi agye no asi ono abedi adanse e wa aseme na odifo samuase na uni bambo nso so ampacho wura ho na kope bambo nya se nipa wote sa haban ente atentehuo enframa fa bebie pebia na de woko nya bambo efa ma ho na fo ni kire mu agaba family house
eja kokko na so wa ba ha se nom ma ye na se ne na free ye nso ase fo so be ma e me ma no mu nim romance ye no no fo no mu so ma mu so mu akire wo mu e ya me nkire wo mu me se wo wi afa won sa no wo hu ha se nom no enti na Nyankopon de ma e ma no Nyankopon ni bibia ko betimi aboye nsa na ma na akeka abomo fa won sa ne ha se nom no so a peja mu kakra ko so na do nsa na e fa no ba je mia ne face a e no so kra boy ne say ya ne kakra na de fa nche wo de fa na wo mia na wo ye ne kakra fine na de akwa ne mia ne say ya na dua ne ya wo ya what wo ye say unya feeling na wo te ya ne ya de say ye tachira ma ya say de fa no fu ano e ma ne ye kama no ne ya de say bi so baga say yi na ntwe adwo erade ne ya sa de songs e ma wa assemble the pro erade o kare see me so to the go no mo ya erade ye wura ma ne wo de mo also ya mo awo mu na ya ba ka de erade ma tie for ne ado for me boy na ye timi okay yan kon homa no so sima be enum duba edum so mra sisi a 05513131 odofo yemua be okwa hohihim se medical ka cho se okunu ni tinisa na ya ntumu ayichi muwa na yesu kire mu ayini suo ebetumi aba eno ameka cho se menta anye saade we afidie we so nanso so se oben maame no a so ohwe ba bia meti any distance ya maame no wote a edem nyina no ayefunyafunya nanso so e wo se etenam ne yenyame adwuma ketua bia nso awate yemfa mpia maame wadawroma 05513131 05513131 05483131 ne best say mumu number now de be fa so no 0243 585878 ye best say mon type of fanto so mame yemfa nkohwe maame na oyare breast cancer no na senyankopon adom so maame hu tono no sa ba afidi so a na wo ayi sika ne bi de bo ahibia no na enhira enso akwa ama ho enu ti momo number no 0243 585878 0243 585878 yanko homa ne so hello majo so katachi baby afrefre udin o frefre papa yenti o ya abro sem okay momo number no enegusu no maame no yare breast cancer no yempe kakra emfa koboa no 0243 585878 hello baby afrefre udin ye mitio pa katachie oh mitio pa ye best say uti ohu TV no so a ema adwuma no ye bre mentiase o Ghana fo aso odin o hello ye me pato bra yima sehwi adwofo a amen Odifo Samuel yes okay oh kafra Oko. Hello. Baby afrefre udin.
Yentio. Diwe dem timi mo. Kam ketrema. And the crime is now one of the same one on 500 cities. Comfort Bio. Number no and a good TV no so no 0243 585878. And to Osha TV and also TV radio. Okay, yabedase. Okay, yadase. Hello. Yeah. Okay, yentio. Okay, wakani mami wudi uraho. Hello. Yeah, baby, I'm afraid udin katachi. Yentio. Asem Ketua, dem obi afo. Line on the TV no so no 0243 585878. Hello. Good evening. My just so obapa, baby, I'm free udin. So, where did I go? Enya Asem Ketua o, ka wa akra de ora be what she say. Me papa. It's about me pray no. I feel in a papa, I bring me. What to do with G? I'm won't. I'm won't you kind of won't you, and I'm going to do. Okay. Okay. Hello. Hello. Baby, I'm free udin. Yentio katachi. Enya Asem Ketua o. Nyamishra. The owo odon sem na wodema yebedase. Hello. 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 Baby, I'm free udin. I don't hear me now. No, okay, yentio. Osi achina besa ndi sika no. No, okay, yebedase. Anoti number no na egu TV no so no 0243 585878. Enti wa shebo bia no na wadu bo hye ne so kama. Hello. Yeah. Maje oso katachi. Kama pa. No, okay, Eric yentio. Enya Asem Ketua ni kunu na adwane agya no. No, okay. Abraho empempi no ya na ka oba ne timi dwane gya bema. Enso se de bema na se adwane agya oba no. No fu na epro yo. Ya asem wo. Hello. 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 Baby, I'm free udin.
Yentio. Papa yentio. Mitio pa. Yo. Yami adoma, yami shrampa, sa best answer. Maybe you could be if you be muna Oforisuo o kumase na mentina home. Aha kura yentumi home. Na Oforisuo. Na number my brown show so mami be yi me the chair. Me halfway. We ko yi na enu ana me se wonyai. Next refer be amwa. Yami adoma afodi amefa for me the send them. Nyamisha. Nyamisha. Nipa be wudi e enenka. Yam kwanso yo. Nya for the kese na bobo na so dem. Yo samu nipa abra otiase. Ampa yemfa ba ko mienu bi kan ho. Asonda yesi awie so in the need of church building. Yemfa mo cancer no ebeboa pa. Hello. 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 Ah, ye behwe wadawruma. Ye behwe. Una ka so be send 500 no. Nyamisha pa. Nyamisha. Ndio. Hello. Hello. Oh, wahiri. Hello. Baby afrefre udin. Majo so katache baby afrefre udin. Ajo Sompa chede no enso ye gie no. Jo na yemfa nkosa cancer yade de yade bia ye bodin pe na oni owu ya asesa so nanso yenhwe emasa de no maso da biada yemfa ba ko mienu bi nka ho na ka yemfa nsi 12 no so na ka odifo entrance. Hello baby afrefre udin o frefre ehefa ye noki Mate yo okay yefo frɛ no ensi ha na yentoa ye dwumadie no so ye ka sɛ ye di adwere dachi a ye bɛhwe asuo fraw eno ti obi biada ebɛka na koma sɛ maame no fui pro nanso so ani daso enyansan eno ti momo number no eye 0243 585878 0243 585878 orofo se wo hwɛ sɛ de dem ha asia ya nanso so na wo se yatinam ne home frama no enye nanso so adentia efiri sɛ akato ne bro na maame no fo no ne nyina eya prakosi na ani daso ho sɛ yenya kakra kura obi domfo bi so betumi ahwɛ no bosome pepepepe obeba be dia dance kese a kira mansan eno ti so do de ne ka ho ne de kosa ne yade a adenti ne Nyankopɔn omi osoro fence emfa ema yenko maami mua ye bo nipa wa bra oti ase odifo Samuel ye krado ye ne no entwetwe nkom odifo mafo me bra ho papa me bra ho ne o na wo ni sika na nim de edi wanu ma ho fa so che wa wo sika na nim de edi wanu so se saase mu de bia meka fosi wa hwe de ekoso ya esetem bia nipa wo ho a wotu ya na mo na ohunu de edi wanu na ohunu de edi wachi enkase e bia me de me nyale
na asem de bibia anya me ho to me we say wonim chena de besi chena enna ya na ma ewiase tena ye den no e say ma me hwɛ de e kɔso e wona brabo e say woni any option bia any dash wasa say any dash one any nyame oni boafo bia boafo ni ba bia hwɛ ohun be ma bia wono ne ne ti a ohun nka ba me ko fa gold a sa me nka ne sense kutaye ohun nka sa me ne sense kutaye nka sa me nka bia be ma ne se o me kuma se hwɛ no ya de wa mfa sika ma so enso yale ba ya de wo dwane agya no na we no eno ene say ohun said de so for ka kire mlantie no say no na ne jimi na ene say so owo ayare hosem areho ayare hosem pa na de be sire amfa bi nso ansire enye yi efi say na eni ti kura na mama hye bi hyesi na ama me ni kura ya pro o hwe ni papa wote ho say woni de obeye bia bi de wo sire mpa ya anse Nyankopɔn emwa no say enno ne mpa ba no so say woni de obeye bia bi ne mpa ya anse oye de dwade Nyankopɔn mwa no say wo da wo kata na ni kura no osuro so wo kata na ni ada no osuro say ade ba chi no obeti mate na ni biem ana wontimi nti biem so enno any problem pa sisi da ho nyame wo ho nyame wutumi nyame wo nti yaso yanim de be ye wo sunsum kyena yam wo Jakokɔ no so saa dia anokwasem say yale bibiri abaye nimu a Nyankopɔn atimi afa ye so ayi ama omo a omani efra eti yale bi akasi ne Nyankopɔn afa ye so sa nti kyena yam ya adoma Jakokɔ na so de anokwasem ye be hunu de Nyankopɔn so be adanse koso difo ofosu adanse no so eburu adwene ne ntiase so hwɛ sɛ obi age obi fi aboso woni nipa na ma wo dan sɛ trem na wo dan na wo trem afa de nipa ne tu kwan wo baaye a tu ya wo se da mintu nipa no ebe fie wo kura na wo penabo no afa de nipa no kura ne wura ya afi ne fie wo fa fie na no na ma me ba me wono se no won ti ase no bebo mama ne na me kire ne de wonye oba ya nso be hie Jakokɔ no so de a se kyene Nyankopɔn bo Jakokɔ Yesu wo bua onya be hia no pe de ode be ba no san fa ansa wachi dabi me kire ne de won konkoye Oforisuo enne nipa de dimirika na asesa ne niema afirifie ho wo dimirika na asesa ne niema afirifie ho Oforisuo obi de obi ka wo so ontua ba bi opebi on fa no nko no asa kan wasa kire ba bi afa no ko se fa me court ana wose court wode ni beko ba bia de wote ahembo ano nka na obeba ahembo ano Jakokɔ no be hie Jakokɔ no se de kyena yambo a Jakokɔ no esu yi Oforisuo oba ya am kyerɛ ne de onkoye odimirika kora tua sika no Oforisuo wo bi sisunsun ne beda sunsun ne anna dafri ne kora abde wa bepem samre wo be hie Jakokɔ no a Friday Monday Tuesday de Jakokɔ na so Oso we hia Jakokɔ no saa ne dia na kyese ba bia wu oba yam kyerɛ de onye saa sunsum ni nyina afiri no so Oforisuo bi twa etwere atena no so firi ne nkora abere mu odi ba aberewa se ba bi obeduro bia na ani guase aba oduru nipa mu a saa yade no nso no ne fo a eye ne sɛ waduru nipa mu no ho na ebegu ani mu ase ho na ebeyi ne ho adi ama obi ahunu sɛ sei na wo so saa yade waduru nipa mu a aye no ho na ebeyi ne ho adi no watwa ahwefom tim na obi ahunu sɛ sei na wo so Oforisuo baaye no enne ekɔ Oforisuo obi so oda no adwonso gen no hu gen na oda no adwonso no a dwonso krobo ohu say yes ewiase nka no kore ti nipa wo ho antra faako gen be duru manim osese wontimi nwale na obi anim adekuro nti a ema ne ntimi nwale wontimi nkoda be ma nkyɛn efi se okope ebesi obadwonso to be duru manim e wo Jakokɔ na anim no Nyankopɔn afam so ama dwonso ni nyina eto atwa Oforisuo obese no otone a yento obeduru Jakokɔ na anim Nyankopɔn afam so Oforisuo obese wo ye manen wo kwa wonya bi wato asase yantam da okwa onya bi
okwa onya bi na otua na mo ba beduru manim okumase menhia ahembobo ano and the gold no osesa ne say no nti ofoso mo eye gold no foma gudie no mo tue na mo kwa mo nya bi no o nyina foma ni kire gya kokko no kyena e kyena yam ya adoma gya kokko na so e kyena ofoso wo bi se be ma bi ibu no kwasea wo fa be ma no lie woni hwe and the bibia ba ne nsem be ma ne fa ne nya hwe fosu obi hye gya kokko no and the be ma no o mu sai kra no de ma no fosu obi se oba bi sisi no ba ne fa ne nya hwe and the bibia ba no ho wo se be ma ne nim dresse be hye gya kokko ne oba no wo kase wona no wada fosu die na wo hwehwe obi se dam krakraka e dam krakraka ndie enya beduru manim amono nie saa de de se firi hene nya beduru manim aboa so ye din se de tie bia be din e be firi wo so at once by force e se firi wo so odifo na me ade aye menwanga kakra wo hono se akwankyere so emihie o saa na tie obi ade enko eno na kyere se nyame ama bitumi eno na kyere se tumi bia ne na chiwade eno na kyere se sunsum bia ne na chiwade enipadua no obia code da no so voso de ya na me hu ye papa bi walande ho wo so odifo de hu ye me hu ni se me nkrata asem ni nyina lock 2 years me nkrata asem ko diff ba bia se me saka no 2 years na me frɛ wo a wo si code da me so na code no bia wia me nkrata no me sabeka any 2 weeks me sabeka ampa de o ka se me ye wie ya mo ka kire me se code no wa bie no and any 2 weeks ampa me saka me nkrata no ya frɛ me ama me bakwa akwaje nkrata no papa no wo se wono wanyi hwini papa no ka kire me se wo ye jofu wa witness ni wanyi hwini na wahunu say yes bibi wo wiase ofosio me se kasa ma ntimi anwe no o de man krama wa ha obi antimi anwe me hia hembobo ano Ajaba family house ade e beba ho abesa na chi no e spiritual a besa na chi no ofosio ene na wo kwa akowu se ade e beba mani pa o man hia hembobo na Ajaba family house na ye spiritual na atwa fam so mi hunu bi na mi hunu bi nso mananti abere ma kyena bere no enye menhia ahembobo ano anokwasem ofosio obi so ohwehwe vesa okone ya refisu no okone yaban okone ya refisu no ene obeduru manim no ene wo sere wakwaje ne vesa na awoko obi se ne nkrata asem abrokyeref America fo no se won se Trump buy no wo ma mu ni nkrata ne nyina wo mu sunu gugem eti se obusu eni nkrata e wa America na se wo sunu gugem a dreja kokko nanim e kyena yame ya no akokko de coat minika be hye agya kokko no kyena na empire bedwa wo se agya kokko na enya so Friday ni dia obua e kyena yame bua akokko de ko anopa sesi na mete ho na uba manimu a me bia ne ma so a kyerɛ me wia me ma wo kwan am wakasa ne wa uwie a obi wa ofosio mo mba manim bia ne ma so wia no mabusa asa dia na ade bae wo so di fo nsɛm ne nyina na ade agu ho no ne nsɛm ne nyina na de agu ho ne dia ene ekoye we eno wan no di no ofosio dia na ni abere da bia me ka sa asɛm no sɛ dia na ni abere na me hia no e wo kumase man hia ahembobo na Ajaba family house e kyira Nyankopɔn ya adom a dia wo tɔne a yɛntɔ no entena hɔ dia obi promise wa no wa faili wo no ye bedi bronya enti sɛ wo hia moa so afiri obi hɔ de akɔdi e de akɔtɔn ne ma bronya bere ya entena hɔ bra be hia gya kokɔ no men hia hembobo Ajaba family house Ajaba family house before ye man 0246 66 71 17 0246 66 71 17 050 45 45 45 45 45
88 454 454 050 050 050 050 45 45 88 454 454 0578 0578 0578 0578 40 40 55 55 19 0578 0578 0578 0578 40 40 55 55 19 yo kumasi menhia ahembowa no Jabba family house and a Jacko no aso tumi no juma echira nyame be nyame ma be ne machira ma hia hembo se wan ko chira ma hia bo no a ye ba betu aba uhia bambo ibedi bro nya uhia bambo unnim de besie eno tiko no di for Samuel fa kwankyere no engu kama fama omna Samuel ofo be ma kwankyere ye good the person can allocation they to dwa no one mexi o hwe no ma na ye hu ne ya ahunte eno ti na nipa wotewa entan wo kwa anokwasem ko so ne de ye hu wo de wo se wo se onyi bibi ne kura ne de ye hu on se du no ma bi wo bi kwa awade no ye impression no hu mo no eni so na bi hu se impression obi ba betima be jan aware na ase no obi betimi de handkerchief ni ade ye dondo we de me be na wali we de say yo oboa o se na no me catch wo oboa nipa nye tentra ho kwa ye be chan fidie su ne ye ka ne say ya ma catch us akwankyere ka wudidi kura na ka kwaje akwankyere ansa na wabedidi ko nipa nye ayesa aka se kura timi hia so tia se ofo so nye wa na aka se nipa na ho onwi nipa na ho onwi yeah me see ye te dem wai si ye kese ye pese ye setan bo a ye ne betima chinsam wo che no ama tenabo nipa ne manu nsia bo enu ti ye kanfa ma obi bia otu obi a no wan kase wa brabo no man koyi ti se de bia ye ka no na oso difo ka sembi me si da bia aban bi beba ye se nyansa aban kro na ote so no ana aban na wa ba no sa ne time na ye se onye no nso na ho so sa time no ubenya wonhira ye ka se Donald Trump se o de amanfo oba ne ade ampa ye pe wodada ena sa de we asaba ide de bekwa kwhye ho etu ubi bi wa buruchire eye okunu oba ubi bia no to na mom nikata na broche kro no vosu okuta kata na di nkwasem kro na wo mutime gifi uzam o green paper pepa mo e betima pam because kro nya wo dia e concentration santuma pam akọ be green paper so enu nti sa papa ye wa bai ono so de ne policy abegu ho ampa ebia na ekwaye wo ana wo hu nipa bi unnim wote a bomodin di ma o ma wate wote a bomodin di ma wo kro bomodin di ma o yere because akwantu mu se nya asem keto intentra ho ka ne nsori dume bia kodi fo se me kwaje akwankyere ne bi ye se wo bedo wo yafuru kura beto ama o ma ebi didi dodo fosu wo bia chances on the opa ne se me ba e de no me breme ba wonnim ne ewom bo ma wo ban e wo kwan bi so to anamo ko di for somewhere ho akwankyere ja me se wo kwa wo nche onya sole tie ya no obi se obi frɛ na me koye me kwa akwache o sa me asɔre na sole a wo kwa wo che odi for somewhere wonya sole ono kwa efridwada kosi memenda no miensa wapom intentra wonya maye oba kwa wade no na ye kama pa eye de ne de be mani hu na ne wo mu na enya kwa o ye yi nani makɔhye baabi obi ofosu obi aware ni kunu edru fie pe o wa bonte a wo sere odru fie pe ne wo mu na wo ka sa ye kwa abibifo me se mi de bia meka me se ye nye unwia one ne koba no wona wo sere to nse didi enso adwemboni woni tim okay eti e be sere kokwaje akwankyere a ho dwo akwankyere a eye adwuma eja kokko na so e wo manhia eja ba firi abusua fie ho me se udru manhia ufinkra na eba me se mmom pi me se adum wudi oforu kroma na wo si taxi ho so ko manhia udru filling station ho ana traffic light na se number no kwa na odi ontimi for mom ye nko do support for some and na ho na be se eja kokko no aso etwere etwere obi wo ho asabe obi ne obeda onto akonfem onto hwe wonu obeda so am wa Philippa nanso na ono ma esai misrew ayo di for some
0246 0246 0246 0246 66 66 71 71 17 17 0246 0246 0246 0246 66 66 71 71 17 17 050 050 050 050 45 45 88 88 454 454 0578 0578 0578 0578 40 40 55 55 19 19 0578 0578 0578 0578 40 40 55 55 19 also for you Oforisuo sɛ mpanyinfoɔ kan yɛ senka mpanyinfoɔ dwale wi a ne kinsu asa enso so amfa kakra nso so ma me ko bi ma anka bi die ene na wanko bi kura na ko Oforisuo yɛ anokwasem sɛ de papa eja kokore si aso no ɛyɛ na mpanyinfoɔ kan sɛ mi sɛ ayaresa ahobambo atrema ɛyɛ kyan ayaresa bokiti ba entra homa bibi meto wansen na no na menam social media mko hu ade bi ababa wa bi a wayɛ wed memenda no wu kwasi ada ya wayɛ wed memenda ade chi kwasi ada no wu okɔ me re hoi ade na amasa de wuyesi awale na ɔwale ne nyina wanfa kyire wankɔ ba bia wanhwehwɛ tumi bia anta awale na chi ɛna obi ate no na awale kase bi so opagya si hɔ no no so ho eto Oforisuo ye be rabro nyamu ye sa beto aba ahonhoma enam wiem o mu pemogya eni fie ahonhoma epemogya nyina to mani asi ye be de bronya ye chi eni ye be de bronya ewu ebeti asi no emma ne meto wansa na wasole aba odifo samu aso ye se me de hie bi ewu na wuo na wawu no menti ase papa hwehwɛ mu mame wawu awie wo hwehwɛ mu kura na enipa no ye nya kuna wie bebo wo ho ban ti Babo ho banyo ekire da no eja kokɔ no aso entena ho na enanti efiada na emu memenda me enkosi o memenda Oforisuo me se panyin edwale wi a na nsuo asa papa di kak akwankyere a ekoso no o free Israel ba ye kura de enya age gon omusi enya sen enya age gon adame busa madam fubi no was na o papa sisi nipa ebufa so enya sem to na se kone ko nyankopon tumi ko hwede nyame eye etu agina da ne memeda na dwada branda ukada ya wada eja no aso okay bra be she odi for sam okumase manhia ahemboboa no ejaba family house now susu kodo e di ato wa blabo so a ama abrabo no atofo ma obie tietia so twam ko no ususu estoli gina bi na so no yeselo na to botom bia eyeye never hanky no wa fa hanky white bra hanky white oba ho me nya bi nton ma o debi etu oba na kura hanky white no bra be ju code no na so kodi okay 0246 0246 0246 66 66 71 71 17 0246 0246 0246 0246 66 66 71 71 17 050 050 050 050 45 45 88 88 454 454 0578 0578 0578 0578 40 40 55 55 19 0578 0578 0578 0578 40 40 55 19 Oforisuo wo kumase manhia ahemboboa ejaba family house chena nyame ya aduma ja kokɔ no aso hona nyakopɔ tumi yɛ adwuma wonim Elikus Motos okay Elikus Motos wo kuma si asokole mampo okay so asokole mampo kwa o masi ye ho na kwa no ho no oton kais pa ho na wo se kais no ye bedi buru nyan se kais no atete so ameka so se ka me tuba ai wo se wo kura ba obetimi ate so ama na kakra wa nya to no na odi akwa yi ba ko ajo they say o pick up ibu si wo
Oh, that's a pick up on the Kawamomo Galamse, the man and Yadia, no now more pick up on the pick up on a Sihono, a come up. Okay. It will be unfinancial once I would ask Column. Okay. What they call my say, oh, quality of Bunkum. Okay. Lucas. Yes. Okay. Motus. Michelle baby obia. No, okay, you know the for summer prayer cancer center and na etwetwe komono ejakokono so ewo mensia hemboboano orofo edie bay and na koyonko dada dia koyonko dada no yenko odi for summer na yenko kekede ye obi kanchira santeman ye obi kire asanteman wodwumadi wi so omanfo dodo no a na kire ni so ene adoye ede maye maame na ne nofo ye asai no orofo ye dawmase papa yenko computer so dwedi emra sisia na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu wo to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu yenti abaso bo ma gine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa wo mu gi international awards ahodo wo mu gi local awards ahodo na anu nso na wo mu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bia gi 21st clinic nkoa wo mu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama de ba ko a wo ma gidi wo mu pa no sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ni hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540311311 0540311311 na 21st clinic wo mo sciatica expert hey sewa me hu acho me na no me bisa ekra so ko abrochu Kwaku, afei na bebeko. Menkrata krani. Hey, eni me ma connection man for den go for secret dwane ne wanya otu edidi musa no. Oh, Express Group adornment according to IF4. Opese otu kwan kosua dia. Express Group do be call mind be to say Canada, US, Australia, UK, and Germany. Say a tour and se visit in so Express Group do be call Dubai, Canada, US, Australia, and Germany. Mo am pese mo tu kwan koye adwuma nso obetimi de wako Dubai, Qatar, and South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should make sure you Kumasi Asafule Roundabout Accra so Omo Carnation First Light, Tema Omo Community 18 Lashabi Girl Filling Station. For more Ahumacho for ISO 055-555-0067 and 0249-000448. Okay, the oba no anya trase. We ne Sompa Asem Nipa the Asantema ne Ghana man agya tum. Ewiasema nyina se ye sise mapomente me ho ase. Fa beda adwumadi ye be pane pomasi bire edi amawo. Ye nwa be ma baako na kosem odi aba no e asem o. E asem kesi o. Eda memwa kwa aba. Ya eja. Panipa bibia boko de. Nyamena do minu be ma ofu. Ye frɛ wo sei. Bacho mediane Eda Moses. Eda Moses firi hin na baye. Bacho mi firi offenso chechewele. Offenso chechewele KY. Bacho. KY na firi baye. Bacho. Ho na sampan firi. Bacho pa. Meyo ho ni kurum ni ho. Ho so na mensa abrampa ensu firi KY. Mo kwa no de ye wo ho. Wasere. Panipa wakosam ne san ya de abedan se ye nkomoa. Yo minu abema Oforisuo me fa kwanya iso na machia Sompa etifo ne ahwefo enanwumre me da wo bibia ase ne akwanya kese amode amame enwumre de makosem eye tia bi am se na otwemienu ene na no kwasia de twam yo ho amen kan bi nhie me kwa asori epon asori no na okwa asori wen me pacho me ko the Apostolic Church Ghana. The Apostolic Church Ghana. Okay. Nti epon asore no ena mesofo frɛ me sɛ ma me bia ba na sem nyina ne sɛ ofri US na nyamedwuma na ɔyɛ na ofri US aba ebe twen nyame anim be 1 week nti opese obeda e mission house ho ye frɛ no sɛ ma me ni din de ordinam do sɛ frɛ ma me efi ofri mankesim na oba no direction nyame de man no
kuro kura no onim so odika bo seku ena kachire nyame seku no onim ho to bompa be 3 times ena nyame ma na kwankyere se chedomasi nti ofa nkranza ena be pie chechwali kuro duam na otwemie no etwa mu nti oba ya okoso ye sofo na sofo fresh sofo kachire ne se asore nyo no kwanda o checkboard a ono mu ene wuru asore no nti odebetu mani ena ofre me ena yakotena ase nti yatena ase a maame ne kan akoso na mka kire nse mission house wo de ontime na office yasofo ne yiri ni ho nti no ifie aya o dan o ye de be ko sofo yire tu kwan ba cha ha na chese broni akoko ntumi nna sa okay nti ifie ho no dan ba ko da ho a yebetimi amana ko da ho na ofiri ho a na senpai na opeso ko bona so dem ho na pa na awia na wako ho ba mission house wo de ontimi no so se de be ya nyankopon be hu se onye Jona se asuma Jona so wonko ayi wa niwe a wankwa okupe tasisa na ni ba na so na oda ni niwe no to ndo pese nyame hu se suma na osuma no waba nti se ni mo ho no kra ye ni gina na ebe mena da oyawe ena eje ne niema na mekasa so ne ho niema doso wo bag ya polythene o de polythene e she polythene ba ko te se dwetai no ne ho niema de bebre ena ni nsu okuta no ena meje ne ma nyina kusi ifie ho na me ka kire mi sister se madwuma nti onhwe maame no emame na asem se ni sei ena ode enam we nyame nipa kese ampa so obaye no bible ni ade ne mpaibo a wo bono umfa nsusu no oye noble woman pa nti umfa sa ade ne susu no ena enwumre no ye hwe no man ti na ade ya senti onum ti ene pano ne niema ena ode dai ti anopa no ti no onum ne nyina ye wubotum me pa cha oni nyina ye me wa start som no me pa cha nti ade a chen adwada no na me ka kire ne se me ya adwuma nti meko na me de machija me sister nhwe no ena so okay wati ena me kra me sister se me ko nemum me sa craft school mama ma baba he no kusi se kusi ada no be so na wako no nyame nipa de ese me peni se mu nhira ansa na wako kasa so na odika nkrofo bi dika ba no ho mo bom pae kire akwankyere ne niema bebre ena me ba benada ti benada me beduru ye no no ka kire me se de yesi ahwe no no afi na obeyi ne suban adi akire na se de otie ni kunu ye American otwi pilot otwi play ena ne ba so ye engineer wa 5 but ye play enter for more 8 o de to so 5 no 3 to 8 ntino opeso oboaye ode be kwa abruchiri wona o kan manage to kan so ode be kwa abruchiri se na me yire be pene nam so obepene no se ho na ho ko no ni pepa nti ise mfie num unya pepa ansana watimi aba wire nche obepene nam so obepene se enya yikura mema na ba na wono atu nanum tu na me wife e bae no ka kire no so wati obema kwan nteno bisa am se mo passport na me se o passport dem obi but akodi baabi no so onye ayina nkasa no hia nsisi abato hia number minimi nua ba ko na obisa minua na minua so onde oni passport ni bi na o ana so oni bi dia onye eno de ono na be faka no passport ni ne birth certificate de minua na anye na visa fee ni ade ne de emienu no onye hwinti ade a obetim de aye adayase anu na minua no bisa no se e ba sa na ye modde papa mo kwa America ni oh hona bande na bibi de akire twan sesi a wate be manye ho kwa titobu asme ba sesi a wate sciatica expert 21st kinekodofo yikutu sciatica yade na se na 21st kinek na me hu yesa yade bi fe sciatica ntrim yade yi pa yade bibire bia de fruit nwa no kosu na se 21st kinek bitu ase no de amawo wo mfidie pa na ye 15 branches and wato apete e wo Ghana member
Kumasi ehwa overseas oni afa radio no na ben ho oboase Cancer Quarters Call Junction oboase Nkran Domin Market ubehu 21st keneke wo ho Sunyane Nkranza Techima 21st keneke osinyemini 0540311311 0540311311 miso drink no abadwa so sana 5G miza no so bi ewodwa so aponto ni abadin tuo ni nyina da ayiyo ni nyina no mizo 5G miza ebetumi aboa pa dodofo yenko ni nkoto mizo na yemfa ni edwuma ehu ebehia papa 3 Herbal Center or the 3 cocoa capsules cocoa master or abadwa so yentu cocoa na se wate dodofo cocoa no poma to ama untumi entrance yi cocoa no ama woyem atim untumi nya wonan emframabone na wuyi na de etakum ekum koda 3 cocoa capsules cocoa master dodofo ene de 2 cocoa na se ama kolinaka ba dani Herbal Mr. Ba Happy Dank okwa ubenya biato 0546107107 0546107107 akwantu semina express group ya fakoda wo Canada US UK Australia Germany France Italy na orofo ye kwa kusua de na ye kwa wole tu asa adwuma express group na mekamfo nam de ma ema obi ankwaji sikani efiri se ondin wo soro ne credibility no wo soro pa se odi amanfo kwani express group na mekamfo ama se ya kwantu mu ensempa de a express group na mekamfo nam de ama Kumasi ubehunu ewa ha sa na akra tema Islegon takrade Sunyane tamale bibiani express group enso atraye na mabobo edi ache no yefre wo mu wa homa bu so 0249 000448 0249 000448 Sompa de na duru obi mu orofo ya bohu dawura enu ti se Sompa de no de biba krupo twedi ampon nan na adom so ebedom aboa ade bia ya kwansidie bia wo hwe bia no obetumi ama obi entoma eyemu anwo aside ede bai na nkodanya nka behye ejinamo am so ntade ene empaboa se momo number no na wo peso di sika sande so dia 0598 559802 ana 0241 272990 edi ebeba Tarawa Media anase Blazer Foster orofo yenyi bi nyen famwa enyankan obo Herbal and Medical Research Center adoato adumanu enwowo da bia meka kire metiefo nyina so oyese kotofofora waba nsuo mu ensankyere ne nko a na woye obo Herbal and Medical Research Center research no ohwehwehwe esanse wo mfidie ntino na wo hu yade no na odi adu papa na odi account na nseme koho omohwe me kama eyadanse die trudu ena mede ma no wode Herbal bitters abadwa so nemsan yade nyina wotu ase sisi yade eko prekese pada immune booster dropper mojawi anemia dropper rofo yenkoi na yenko prekese pada ni bi adoato adumenu eho ena obo Herbal and Medical Research Center wo yade bayi na de kwa wontumi entu ase emfama rofo ye koni afom kwanya yemfre wa homa we so 0257472506 0257472506 obo Herbal and Medical Research Center Dank Natural Healthcare Complex ewo pachi number 2 Dank ese me kan to say ninyuma panti ene yefre na ahotofie no nyase bia edin sa akọ wona wokoho na omo koto wo mo no omo na ato hodin ahotofie ya de bibre bia de fruit nwa no kosu na ase no wo de kọ Dank aso ya obetu ase no de amam enjojo ya de stroke ana yamkro osa na de wo very expert pa nemsan ya de yemfa nkoda Dank pachi number 2 on City Life Hybrid School no ene bo ho pe yemfre wo mo ewa homa wi so 0266593330 0266593330 Dank say me kan cho se china oye adwuma azigbilibo sonkalu kagoka togbe ahaban keke se me kan cho se abaifo tawodo abaifo odiwunya onyuma semina ekofom usikasem ato ape usomwa na apan otare na awai sunsun bi ene ni wudi asiesa orofo sunsun bi no beda ese onyoma pio na wugidi se abrabo a wo bai wani kan enye wani kan dia na chese bibi di akire bibi ta akire yenkotogbe ahaban keke ho efiri se ona nim sunsun nyuma pa orofo togbe ahaban keke ewo afijase akwantempo no so kura ye friend bomfa usubesi wo bomfa hospital junction yenye mano ne yemfre wo togbe ahaban keke enkoda no ba befo akozesi a 0244 484747 0244484747 togbe ahaban keke azigbilibo sonkalu kagoka
na yɛte no nka no yɛkɔ hɔ na yɛkɔ dada nyina no yɛmfa nkɔda no bɛma ka sɛ na kyɛ sɛ asɛm de akyire nti sɛ wɔ sɛ passport no ka nyina ɔbɛfa anaa visa fee mepakyɛw visa fee no ɔka sɛ ɔbɛfa yɛntie o nti ɔyɛ no ɔsɛ visa fee no deɛ ne nyinaa ɔbɛfa but passport no deɛ mene me nua no ɛnyɛ nti na mede ɔsɛ mewɔ bi dada nti obisa me sɛ medeɛ na meyɛ how many years na me sɛ wobɛyɛ 4 years nti aka 6 years na sɛ ne mɛsɛ renew ama ɛne abɛyɛ 10 years sɛ bɛyɛ a mekɔ a menya adwuma no effective ɛnam sɛ okay mate nti me nua no deɛ ɔdi ka atuae nti me deɛ deɛ ɔyɛ no ɔse meyɛ no sɛ menni sika sesi a nua no tua sɛ ne maa no ɔmaa no 2300 okay nti meyɛ am sɛ me deɛ menya sika that Sunday na wɔkɔ no nso okay ne ɔbɛkɔ ɔkɔ a Monday and Tuesday menya no sharp na ɔmfa nyama me anyɛ saa me nua no bɛkɔ agya me nam sɛ mate nti Saturday na ɔne me di saa nkɔmmɔ no ade bɛkye Sunday na me sister baako kaa sɛ ade ne sɛ deɛ si ayɛ no ɛbɛyɛ a yɛntwa no surprise yɛma ɛmu baako nkɔgya no wabrɛ a yɛnka nkyerɛ ne yɛnhwɛ sɛ maame no ɛnokwasɛm sɛ asɛm no a wɔka no nokorɛ bi wɔ mu a nam sɛ okay wo so wode adwene ba nti na me nua ketewa na meka no deɛ na ɔnso wɔtu kwan nam sɛ ne memɛkɔ akɔgya no nti Sunday no mankɔ asɔre na meboa me ho nyinaa na neɛ nnuane so a mekɔpɛ maa no a wɔde kɔɛ so ɛnyɛ agorɔ nti Sunday no yɛfa aka afiri yɛ kurom hɔ a yɛbɛduru Kumase zoo ɛhɔnom no ɛna wɔyɛ sɛ menkɔpɛ pragea no bi ɛmmra manya pragea a mempɛ taxi nam sɛ okay nti memefa ase wɔkɔpɛ pragea no bi mebaeɛ ne sɛ wapɛ pragea no bi a ɔkɔ onyina hɔ ɔkɔ wɔkɔgya wo kɔgya me nti ɔkɔduruyɛ no adeɛ kyee Monday no ɛna ɔfrɛ sɛ mayɛ adeɛ ama ayɛ me ya paa adeɛ na mo ne me bɛkɔ baabi ɛnura nyinaa me ne mɔ hɔ mo anka nkyerɛ me na mafu me mu saa dɛ moyɛ dɛ moanyɛ adeɛ next time ma monyɛ bio na meka sɛ ma meyɛ sorry because na menim sɛ ɛbɛba na time a wokɔɔ yɛ a na onyina hɔ no wofrɛ no telephone so wɔfaeɛ mefrɛ no wɔfaeɛ no ɔse baabi ɔwɔ no baabi a wɔkɔ sɛsi a dede wɔ hɔ nti mema no ɔlande wie a ɔbɛfrɛ m na ɔso wɔkɔ Takoradi Herbal dede no nti ɔnte deɛ meka over said yani ni gina zoo hɔ no akɔpɛ ayi aba no ɔkɔ Takoradi Herbal Kumase airport ana Takoradi Herbal ana ɔse ɔfa Kumase airport akɔ Takoradi nti ɔkɔfa play akɔ Takoradi nti ebeduru yɛ no nam kɔ ma ba no ɔka kyerɛ me sɛ medile ama play na tu agya nti gyi sɛ ɔkɔfa bus ti bus na ɔse me nkɔpɛ pragea na taxi timba na so di kan apɛ bi a wɔkɔkora na ba ya wɔkɔrɔ no deɛ ne ba wotrim nti ɛyɛ na me frɛ me nua sɛ boy maame no menyɛ sure sɛ onyame nipa wayɛ sɛ de Matt John kan no Matthew sɛ nipa de pataku nwoma bɛdura n'anim but no odwan nti saa na ba sɛ de na me nua no si agye na di ne de ɔno deɛ na me ka hwe a wontie nti Monday no a ɔfrɛ yɛn nyinaa ka asase no so sisi ade wɔkɔ okoyi nneɛma no nti yɛnte ne nka dede ne nti obɛdum no nyampa Wednesday yɛmra yɛnhyia no Accra nam so wene waka we de asɛmpa Monday no ne kasa wiye no no ano no wante ne nka mante ne ka biem ebesine ofrɛ nam kɔ enti musika sɛ ne kodi no so far sisi ade 4000 na kodi no na ɔso ofiri America ne bae ɔba oyi dollars ma mu hui ibacho wanyi bibia mo ana mo sa hwɛ no a ne hwɛ no duro nyimra na ɔmo ana ɔmo makwankyerɛ na ɔgye sika firi ɔmo ibacho da bi mpae ɔba no abɔ mpae ama na aka sɛ bia sensi nti wo describe na ɔte sɛ onipa bi a ɔyɛ kɔkɔ ogyina so onipa kɛseɛ noble woman pa onipa tenten kɔkɔ ɔba no wasi nani ɔde Christmas ni bi asi nani Tiesie no sɛ wo ka ne ho asɛm a wobɛtumi aka so yɛ sɔfo anaso yɛ azama me sisi a de waya mama hu de wɔyɛ azama me ɔnyɛ sɔfo na adane edi nkɔmɔ office wo se wo toka abɛtwerɛ kyire sɛ mɛtwerɛ kyire sɛ
ɛne mu deɛ mɛtwerɛ barima na akyire no matwerɛ sɛ tie oyere asɛm adentia ɛfiri sɛ meyere kan die na maame no baa fie hɔ na meyere kaeɛ sɛ maame no ɔne ne honhom ɛnhyia maame no nyɛ ni papa because die na ahomakye no bɛɛ 12 no ɔsɔre kɔgyinaa ne mpoma akyi obi a yɛ diifoɔ de nka baɛ mpaebɔ ɛne ade ne nyinaa wanhunu bi na kɔɔra na wɔyɛ no ɛnkyerɛ sɛ ɔyɛ nipa pa ɛma meka kyerɛ mmere sɛ ɔnyae na ɛm sɛ ɔno no honhom no maame no ɛpushi na ɔpɛ sɛ ɔkye no nti na ɔyɛ saa nti wo so yɛ wanwe sɛ ɔyere nyɛ nipa pa na wɔyɛ diifoɔ ba saa na mehu no sɛ na nti wo so bɛtwerɛ kaa no akyi sɛe barima animu no barima yi ɛna akyire no tie oyere asɛm yɛfrɛ maame no a ɛna yɛwie no yɛntra yɛnhwɛ adeɛ yɛhwɛ na yɛpusu maame no homa no ɛyɛ asɛm o ɛnyɛ obiara no yɛsosɔ no so wɔ baabi o. Try later. The MTN number you are calling is currently switched off. Please try later. Wadum no. Panipa no ba ya muni na ntwamfo nyini bia. Ne ba ma fosu. Da bi. Asa ade che Monday na Sunday na nwumre na ye kompaibo. Nti ba bia na wo na metwae but na nya ne yie. Esumo ho no nti. Nya ne yie. Osei a friend say. Osei a friend ma mefi. Ayasem. Okay, your friend wa enko. Ayasem. Nipa bonfo amie hu nipa papa. Omna samwa. Ofo be ma yemfa ya kwakese ma me amenwa Jeff K. Jeff K ne ma me nyame ya ma me mendai. Na ye de ne tompem. Enwa Jeff K ye contractor road omna so me kwan omoye damages ne quarters no. Me aso ni no. Jeff K nyame adma na iren so a woye nsiye fosti o gift ya bibi sa ya nso ye momo nyina ya akọ vozo do de abroche ba wi ase wa hanipa wo do de abroche ba ya kura friends abroche wa ba ha Ghana pa go ye kan ye nwien ko ne yire tene ba be dwene wo mo ho ye moto na ade ba ye ka wo dwene ho nye sa na wo kan sen bia no de atiefo hwe ne wo se drume bi atia wo yira asem mebo a eye se adwen sa ina edru ba bi kra no ko ba ne kra ye sa no ka wo dwen se wukun wo yire kra ye baifo maame no mpa ebo a ana ne honhom bi no yes vosu drume bi ade bia no makase nipa bia wo to bia na tiensem mienu nti ne baako maame na oba ho so no aba be hawo kakra bi eda wasa abageko wa ma for cancer na ode be ayi keke ni din ne kura na o cancer kura nya sa na ode mama efe no ne sa ati efo ode nya mama efe ayi o Mr. Mopi ode mama efe a ya za ya ayi hwe ne kura yi hu no na ni nyina na ode peke hu se eguno me maka se aburochire no so obi po obi enyan fast pa na ode fa aburochire so opa ko ka kire oba se wo hu wani je hu na mo papa gya wasase yantam osan kole ntimo kwa kudua koko na yensiwa nti yenkwagya na memfa mani kura nkore so obekwa ba ka kire obi se o passport ni yesi me interview na me yadoma ochina de mo tse me no da na me ko won me check akra because me ko interview o de ne ho be ma because of o ko interview for abuchiri nti na me ka sa abuchiri ba ha Ghana ba drum me bi atie nsem bi mienu e woni pa life ma me ne bae no ne nsem obeka yampa me sa de we me blemu ye ne atia akra se wa nya wise be beat hwe ade bi ebeba bia na nipa no o ye fa ho adwen aban beba sa ade we ye si ekosei ni afa ho adwen si ano kwan no no bone ye fo so asa plan another way oso yire hu kan but nke be wi asekra no kan ro bebo yire be yi oye ma oyire hu se
oyire mpena se manko bebo oyire be ya ka cho se hwe ama wawade e kra se Nyankopon kwa na ya dom ana odi adi ma ono oyire da so te odin ko be se ma wade openi sisi ase 4000 wajiko o gina plagia na mo se mo ba o o se de ndien wo ko ofa play wo boa me si din ni kura no wonne saa na omo no ya na so mu kuta falibio so mu kwata mu kuta wo mutimi bia wo dwene ho an wonte ase hwe de o si betutale wo na man patakura nko che otu okura tena wo so o kwan bi so because de akeka kwade de me ya boga me do be kwa bruchi to ka se ma jam ho ma so wa mfa me a me mfa nkwa opening ka obeye because that time na bruchi na adidi utrim eni nyina ya na wo kasa na o ma we ya Oforisuo ya na edika na basa kemo se dak na basa krai wo mun sa na sese ba tabruchi fo do mbedi enya abruchi ni beba woni oyire nete ya akohoma wo bo no wanya oba papa kohoma wo bo no mesi wo pade bia ma oyire chop money 1 million chop money fadidi obi be fra abruchi ba oba be man $50 bo so me check it ka ko wo out yan ka ko animu kakra wo oba be man $50 egbo abruchi ska sefe no confusion na dwene wa winsu ukoka na oba na ka je se manya boga enu ti se no enye man manko e man nyina so asa akoya asa se mi fra broche na aba na o den tro pe ko ma unya bi ntem na kirasem enwa ba no de oni mu wodo na ye me ya sa de we de bia ye ka sa asem we se woni obi e de la picture ka nipa bra bon ba this time yetin picture e ka nipa bra bon ya fa nkyra mo sa ya dwumadie yi ekwa bi so no picture se ka ho including CID for okọ mo na so mo penipa ade etimi mo mutimi ditati hu nipa pa che no one eye picture eto mo tie ye no de wo benya fro no fa so benya free ho eye de ye kan woni obi anam mo kọ mo ba edwuma bi a o fa ne mo ba fun untwa picture kakra se hwe me sure say nipa no ko mfiri mpatamu aba bia esuma no ma no ba oba kakra da wa baje ko ba janka rade say wa megu awade ka de keka kwede na nka yesa ne mo ye me ni na ho abrochire no ye wona kwan a sese abrochama nipa bia ya zamafo bi ama bi sika hye abrochire ya ye ka ya o tinam ka sa abrochama bo Ghana kwan bi su because abrochire hu say ye pe no ohun se Ghana for pe no enti de bia nipa no so wo mu no nipa bonefo wo mu no e de ho na di kan e di biti yen fa sika se bra na meboa na sa nipa ni di kwan so se friends mama efe me se di ni ko be konkwa nye ni din madam enti Oforisuo wa be dan na de ba kwa ye me ya ne se ye kan wa boni di wo be komi na ntesa na kan ne picture bi dia Oforisuo nka bebo aye pa wo enti odi etufu se de odi etufu eye se wire wabɔ na ba so se tie wire asam enu ye futuo ma afoforo yenti dume bi yenti ye asam yenti nipa bi ye ne nam asam emmom woni nipa delay by this time na futuo am be mam nya ne picture to e wo fon so na nipa nye okay dwumadie bi ekoso na dwumadie na ekoso no eye iga okodie nsa na okodie nsa no ye mu ahodo mienu ye wo eagle red eagle white na afibia omudwumadi omudie no eye champions of champions no omoto dame na dame agro ni mu no odofo eagle force omo ena de sa agokansie wi ekoso na kumase ya no ebekoso ewo manhia fikasiem eho ena eagle omo dame to no omode behyehyɛ so eno ti wose ye mo wo manfo nka ye se saa obi onim dame to bia no ohwe se wode nani ebechirim manhia hikasiem eno eye 30th November ena saa champions of champions wa okoto dame eagle okodie nsa omo ena aso saa adwumadie asene ntodofo wonim dame to a fa ahogimpa eagle amanfo ebobo amanfo etwitwa na eagle no se ubedidi na se wonum bia emaduane ko
ɛna ayonkofo so bodem sɛ de yɛkɔto dam yi a bobo bi twitwa bi no ani so nyɛhye na de wo support no watumi ateateam iga yɛnkɔ bobo bi na ɛyɛ nsapapapa abrewatia Ofoso be mameda se o hwe Matthew Asem Mpe nso chichemu dunum na wo se ye ma yani na ho atrofo adifo no ho o se wonam dwan nwoma mu na eba mo nchen so wankasa wo mu de wo mu eye mpataku Ofoso be ma yenso nyi nipani na kofrikwa mu bia ba na odi Nyankopɔn edin ye na ye boni donkomi de kata ne ho de kata na anim nyina adradra ne ho na waba se meye nyame nipa obi ani ho oye Nyankopɔn adoi Foso be ma yenim se bia nyame nipa bi wa we de minim no we de se no otie na obi free prekope no waba se wo fra America ne ba ye wo hwe ni su ene se ne ne niam sitie na ene ne ho niam do so fra America na aba no wanya akwankyere to fra America ba ye we nya ba bia se mankasi mo okoyo se hin no ene ye sama no so se ne wo mla ayi chechewre Foso be ma yema yani na ho obetimi aba oba ye na bia woye wowo woye knaman ene bia obekeka mo ene okunkum abusuafo ankasa abenka wo ka wa asem sen omusia ye Christopher de patie ma yani na ho nyese obi ase nyame akyekyere od nyame akyekyere no bia na ye som no ye nyame ani mu nhira wugidie ene ya mpempi na eje wo nkwa Baby abekoto asre onyankopɔ twedi apobasa yi adom bia Foso be ma wo beje wo so ena wo so baby awe kra na I think so was spiritual father o wa ebi wo bibi kire wo so a odwan koto ano enti na mu obi ase be nyame nipa me nyame afre me nyame dinfo na wonim ni baby a no waba na wagina tena wo fie Foso be ma nyame na aye na adom one na busua na adom ebia nka de eche ne so ye sane ena ebia nkomba betum medanse se waba ma abaso madam baby owo bia no yakacha nsem se bronya wo mlawai medi ni bronya ma ye to le bia ni esense ni ma bata mema ni se ye kasa dodo nti no omudi atage ma mo kasa dodo hwe me ka bia no omuna Samuel kan se mi se enko be chi na ada ho na nko watena no so Ofoso be ma enkanya wanwa obi a wo friend se okodi 5 years o yiri betimi atena amo asa akọ friend ne yira ba ama ne yira sa agin se an mepene bisa senka sata hefa na no pese wojeje be me de ne ko de ne ko akwaya akwa de ama na one dem da bia be so odi ni bia na odi no kwasa Ofoso be ma yenya rodo so munzo me ka asem no enti be me mesra no ma na ni na ho na oba no so ofra true color ne nim se ne kese ne tenten ne kese no ya fra na madam TD se Theodolo se ni din ne tenten ne kese nso na omode afa so ama ne se TD o se den I don't know enti so ono akasa wonim ne ho Ofoso be ma se wo ye Nyankopɔn nipa na se wo de atro ne na ada kwan so eji obi nsem wade a wankasa na Onyankopɔn adom ne kula na enhye da ni wuso na ese bonsam na afre wo kwan bi so enti so ye obibi a ebi ebetimi anyawo enti be ma ye fa won 4000 ka se bia enhye da nye sika bia but ebuo na wakobu o mafa so na ada na wode ada no Foso be ma o mka so mo to ne so ebetimi anya no enti won hwe na akwan yesu otia na so obi nim ma me nim onyamfo bi tente kese so le audi bronya space akata wani na ase nyame ngosra ye hwe gu so onko na ebu nka fa so na ho ne ma so le anu akwa ha na akotena Nyankopɔn asole fie se aye mission aso ntimi babe abe ya betwa nyame na wo ye counselor ni ade se obi sa ba mo ntemu atiefo ne adofo umi enhwe ne ye ne ye ho so na sa abre ya ye kasa de obonsam no afa kwati kwan so ni nipa bonefo no o ma fa kwati kwan so pese o mo dada Nyankopɔn ma eje ye kwese Foso be ma mefuma no sia me da anuti da bia metaka sa semu se enipa na ho wonwi nipa nye hwe na da asem ni atro sem se ufra America na ba no betwa awurade bu betwa awurade ni matwe ne nkran ho nye Ghana hwe ba bi obi sai na dwuma wo ye no no ofiri mu ho no obekọ ba bi foforo na dwuma wo ye no no Ofoso mi ntwa na da ba ya wo kasa kro so mu drubo ho oye ko obi ka se ye drubo ho obi oso onim kumase no den wo ka se wa drubo ho noke enunti eye adwuma wo ye na me ka kire madam TD se ontoto ne panko obehie difuo safo we ya na omu wuo nye beduru ba bi no bonso de yade kofie na amanfo wo fie na ekwa akobre
na me de me wogidie kase se ye behu no wonya de abeda Sompa Asem Mpe Nipa ye behu no ye wo ha aboso bi ayi asotre se mo so oso wa ne ho nyoma dɔso kura no a wo asofie bi o wa ha because se osi kura Bible no de baby obekɔ bi odi nyame di bekɔ bi ya no odi azansa obetena ho obebu omo afa so enti papa eduru baby e ma na ya no omote no omo ka asem ma momienti o e ma no ankasa no Nyankopɔn ade boka akiri ni wo mo eno nti so okɔ asɔre na Nyankopɔn kye na adom a emanya bi kye mema asofo akasefo no kura no ene me ya edi adanse Visa abra Yesu Kristo osɔre firi bodanim kɔ soro no emma ne kopie danim omkɔto sunsun kɔto nhira nti du ba bia ma ka asem a emma yesemutie on kwa be na oyire fa aso kɔtete mpoma na chie nwanwa se ka utie oyire na asem a ka man sa ada kwa koma to ye mwate ya dako ebeye na afi 0551 0551 0548 0548 na yemfa na ase ma wona ugusu a o send sika se yemfa mwa ye maame no a se biaku se benya do kokuramya de atone no fumu a eye asai no ye beda o mo ase papa hello baby afrefre udin Mami yenti o. Hello. Miti opa. Oh. Hello. Yey. Yey. Ya breniswa. Okay. Okay, hello. Baby afrefre udi ma ne so kakra ma me obapa. Yenti o. Ena papa bi ba se wo fin kran. Owu mi o ka kire me say, mi maame na dan fele maame. Ofosu. But you never give me 50 million. As a sabit demo nyama nyina de ko. Oso fin kran. Wa ba abet so me de middan amano. Middan na me de man na wo da dan mu fi gali sopa. E da dan mu fi wo so ba to ba ire so ko pa Poultry. Papa kama ofosu ne di ko nyama na se se wo. Oh, on the picture wo ho. If I got me na chop e be me you so say me try the picture catch him say na the who try the picture here dey. And me dey die here. Ofosu wo ti na be 50 million. As sabi demu nyama nyina de ko woman. Ya re hosemo. Hello. Hello. Yenti o. Papa so to ya za. Ba ka dey ga woni bere. Ya semo. Okay. Hello. Baby afrefre udi. Pani yenti o. Okay. Odia ubeti yanka. Ye odia na adi asem. Ye ubeti yanka pa. Okay. Hello. Ye. Maju su buru katachie. Kama pa.
We do a master media put them up on the farm. A day. Machine and saying, we will do the money. I said, I was what I will be one was about that's I don't know the young about that's also a book. No, now I would say. I don't know if you know why we could reach out to the now we have to that I believe and we have money to put you. Second, you know what's happening in that movie. If you give your man Semo. Hello. Majo so katachi baby afrefre di ma on this way. Oka se free. Yenti o. No, okay, and also Ghana mra yasu. Hello. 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 Baby, I'm free with the last caller. Hello, Timenka. Okay, oko yenfa ofreno enfansia. Orofodru baby a mama yeni na ho. Yeni. Mama ne na ho na sabre wiye bremu nipa bonfo adoso. Ti mama mo adwene mu nyedu. Titia. Mami tia. Ofoso bema wa asem wa mane na Asem Mpe Nipa for Sefa bra na yem wa kuma se swame ena ye wo anaso be phrase 0243 585878 0243 585878 ana 0552 095593 0552 095593 be a befre bia na ebejo so yes sorry and for happy birthday enkoma Loricia Frimpong it's your birthday erade nkoso enhraw na onye wo adom emro so na ne nyina nso nkoye emfama yesre nyamepa ene de monkwatenti ahoden ne apomuden wo nso erade emfa enom happy birthday to you sanso ena Mrs Rebecca Sakwade Frimpong wo Word of Freedom Church so for mame ya wo asafo mu enono onyankopon kwaso anya wo adom it's your birthday na onye wo eye enhra emanimu so sebe ya foforo nso ebetimi edidi de free wo na se odisika abrantie wankasa oba ena ose yemfa we say mama erade enkoso anya wo adom kwatenti ahoden ne apomuden wom ena yesre ede ama wonyame enhra opiofo so yensore adwa so kechiraba Yes, so dear Joshua. Okay. Wawoda nyankopon kwaso enhra anya wadom na wa ho ofe no erade mfa so mfa enema efe so emra wasetem kwatenten ya yedie eka ho ya pomuden so teachre no ena yesre ede ama wo muna samoa be ma se yenka ncho so do papa nyamepa ena Australia ama wo fo so yenka yes so dia ko sojaman mo amfa sojaman birthday na to so dia china de onimene ya boa ma obekunyen sojaman ni sojaman ni na meka so mfa ne din no ntai wa mfa mu na ka kire we ena wo ye no o ma hene ye na yi no Kevin mo hwe na kam fa sojaman to so nya saade ne china de wan hwe ye mi nya na nyina so okay sojaman wadi fie adusia ojinane na so 60 years peacekeeping chene no onye ni paketwa warrant officer no onye ni paketwa kra akwani azaso ye kono ayodo somimu